Matibru. A free years young Ayeboafo. Ayeboafo. Sabre Yera Wenyaje Bema a free years sound Ayeboafo Atum. A brainer do say SSA or CBB. A day no into Okoha Nentoma na watching afana no CBB actually and no nechi na chese obabe ye na Asame Akrofuomhene chiame ebreno enya wiedu na nanomatu efo yewura tufo ama ebre edu se esese wasi bibi echire niura na wababa bitimu mesira nana Sabin Akrofuomhene baako Akan ne baako niura enada yi eye aseda enna medema wo se wama me kwai se me meya Okyeame niura woni me awura baabi niura wada me bru woni me kɔ okase so a ɛho nyunu na woni me kyekere boa so a enya de amesane da niura misua yi ade se wo fra me anopa awia anwumre empo anadwo da suom na se mama meto baako Yetiene Nana a free sound a brenna we do said there was baby actually in Iraq. Was baby actually in Iraq? Said there Wabaya Nana say Kofi out. na Asante Akrofuomhene Nana Osei Kofi ehye Nana free sound Ayeboafo na ene wapeja no amana baye ne chiame Nana mse won entena so eyo manager na eyo mufe na eyo makono no mo osum ne senti
ɛsɛ one egyina so na omo edase ne senti sabe se nananom da omo ho a na se eyasidemu a na omo de eba beda yewura eyasidemu a na omo de eba beda yewura enti sabe nana efrie san Ayeboafo na busia egusua omo eba bedase anananom amano akaba anmoniyo Nasa Kofi no anananom amano akwaba anmoniyo Nasa Kofi no okutu pakatachi also Dr. Barimaba Osra Kwakla Kaka Jamadu Nasa Kofi the kame bako wada wana washomen monyam wado mase omo mutulukwa Nasa Kofi mo mutulukwa Bablo achocho kuna na brother Fede inside ni nyina abano na wiye dedi kan eye nana afie Siaw Ayeboafo woye na sabia Akrofuomhene Okyeame wotaso eye tuatu poku na nchi oroso eye na sabia Akrofuomhene na kwabia hene ena sabia Akrofuomhene ya nije pa aya nika aya yewura ya de nyina na se Kofi washa amana enmonyam no apagya wo mo na sese o maba be ya ahene Akyeame ene akwabia ahene ena ya nije dak pa na de temie ye bebe wo mo na ya kwakobi so manu disem se dwumadie no omu betimi ana omu ntimi ana de omu betimi de aboa yewura na hinie no abaye kese nti bebe wo mo ye bi so manu asem
Okyeame nana efriye Siaw Ayeboafo bema ba bentwirebo a ono ne hobo ne tuduro osusuma akwa kwantifigi abo kaka jemedu no sakatimpo bia yedi akwa na woso mebe onimuye empenese de onim to ne de ngina twera no ne senti na sabre na Asante Akrofuomhene na Asante Kofi wahye ne monyam no wapagya no no ababa be ye ne were amamre mu sabre yen saka nana na eni ne bedi enkomo kakra yewura ya mo akwaba mejusu ebru wadama wodwuma da uso eso na wasabe dwodwuma kesi ato so na obetimi sabi ebru ani ne suro na nsa de nsuro asante asem no na miwura hyema ne monyam se ya ewiase nyina nte se de ma hye miwura bɔ no me ya nwura fita me ma nwo ne fin nkeka wa bi ankam anu ti medi miwura ni ama ne monyam hye awi asante man wadaroma na nhihye be na ode agu akwan mu a wode ba bebua owura ama wahene ya obedi edimu nhihye se de mi gina nanim kaaye no sabi ebru de wom tia ne se anu kredie pepepe ye anna sabio menene nko okese so emma ehun nwunu anu nti sade okan no se me yire kura menene da brichi a anya de a sabi ebru obeti pa menene mi wura boda enti merema no na mama no anase maye makama no atumu wo de mi wura ene me beka na mo ibitu bia ho sade tiene chame de onkasa bebre na onkasa nso enche yewura wada ma na futu sembe na wode ma Asante Akrofuomhene oba ku Rodrigo oba ku nso nchiri damfo se uti de miwura kan ya na oba ya na Sabi ebru eniema bebre ni daye nanso okon na wonya aboafo ebi nene minua ya okan me ho etwe afrɛ wahye na nimonyam enu nti yensom wonsom ani nipa eti Sabi ebru asante se woboa me ma wohene so a nso yehunu Sabi enu nti se Sabin Akrofuomhene ebeye nkoso enu nti na me baaye enye me yediemu yama nana efie san Ayeboafo no ye Sabin Akrofuomhene yedana asepa ne nanu disem ema ne tire enkwa wono ne kwa asafo okokum kwaku nsafo wasan so je ne safo egu ne safo so abosoma kotere nyankomago a odi no adane adane oje ne ho entena ha odi akona wosua ode ne hyebre firi soro na nyame ahyehya to ho se obedi hene ansana wato ne nsa afre no enti sabre de yedana nase ema ne tire nkwa ubetimi aye enti na wura wo ma wo eba be yem utire nkwa nyame moa wo na wahini enkoso na enye kese